Hallelujah. Yɛde Nyankopɔn ase. Bibakyɛ ɔmo wadwen enim akyi yɛwɔ sima ketewa bi yɛde sua ne yɛ kakra na ɛnɛ so yɛhwɛ deɛ Awurade ɛbɛyɛ. John chapter 14 verse number 15. Love and commandment. Love and commandment. Ebrebi sɔfo prince kan asɛm bi asɛm na ato mi tirima besi ne na ɔpreachi na ɔka ɔmaako to be said it's not because of heaven nti na yɛn yɛdi Yesu akyi na ɔka na bibiri adwuma yɛ mu na asɛm ɔka ne sɛ first Yesu na yɛdɔ no kane efi sɛ ɔno na ɛwɔ baabi ɔde yɛkɔ nti nam Yesu ho dɔ nti no sɛ yɛkɔ heaven hɔ na hɔ te sɛ nzongo koraa na dɔ a yɛdɔ Yesu nti yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛtena hɔ. Hallelujah. That's power of love. Na saa adeɛ a yɛba abɛsu yi yɛhyɛ aseɛ afiri Yesu so na yɛde abɛsi yɛn yɛ pɛn so. Amen. Nti rich bra deɛ di kan saa adeɛ wɛda biara mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ mu 2 Corinthians and 13, 14 or 14, 13 the grace twerɛ nna hyehyɛ no ma me. Yɛn nyinaa yɛn kyɛ adom sɛ Awurade go. Amen. Hallelujah. First one, the grace, the love, and fellowship. Grace, Jesus. Love, God. Fellowship, Holy Spirit. Riches and His arm. I hope I will do the work of our board on this. Grace, Jesus. Love, God. And a fellowship, Holy Spirit. Amen. The grace, Jesus, love, God, fellowship, Holy Spirit. The entire Oche Trinity God, they are one. They are one. Omo nyina baako. Na omo adwuma no obi ayi ni wadi ekwan sonko so ewo twerɛsɛm mu. Ai bia wa asekyerɛ. Na the entire makɔhyɛ ase afiri hɔ ne sɛ Nyankopɔn ne dɔ a ɔno yi na di ɛkyerɛ God is love. God is love. Sɛ yɛnkɔ 1 John also. 1 John. I'm sorry, 1 John chapter 5 verse 18 or so. Can hold on. 5:18 or so. Na muni ye na Awurade ne agyenkwa Yesu Kristo adom ne ntim. 1 John 5:18.
5:18 no say ye nim say obiala onyankopɔn wo no ɔnyɛ bɔne na mu de onyankopɔn wo no ɔhwɛ ne ho so na bɔnefo ne nka no ye nim say ye fi nyankopɔn na wiase nyinaa dɔ bɔnefo ne mu na ye nim say nyankopɔn ba na ba wabɛma yɛ adwadi ho no kwafo no ye wo no kwafo ne mu de ba Yesu Kristo ne mu oyi ne no kura nyankopɔn ne daa mfa no ma kuma ho ndwan yi mu ho fra boso no David Anyanoa 4:16. Kan 4:16 na mi. Na yɛn deɛ yɛhunu yɛagye ɔdɔ a onyankopɔn wɔ yɛ no ho no adi onyankopɔn ne ɔdɔ. Yes. Amen. Sayɛ no ase ma mi. Kyerɛ ɛno hyɛ love onyankopɔn ɛne ɔdɔ. God is love. Kan brafo. Ata so onyankopɔn ne ɔdɔ. Na deɛ ɔte ɔdɔ no mu no te nyankopɔn mu. Yes. Na onyankopɔn te ne mu. Amen. Bon sɛmba Jesus. God is love. Na nyankopɔn dɔ deɛ oyi ne ɛkyerɛ the work of the love of God ɛne Jesus ɛna grace na adom no ɛne Yesu Kristo no ɛna ayɔnkofa a yɛn ne nyankopɔn wɔ ɛyɛ true ne spirit of God, that is honkonkron. Hallelujah. Amen. Na Yesu ɔyɛ adeɛ bi wɔ Bible mu a ɛno na mebɛsɛ megyina so about love and commandment no sɛdeɛ nyankopɔn ɛdɔ wiase ni sɛ ɔde ne ba a ɔwɔ ne baako pɛ man sɛ obi a ɔbɛgyina di no ɛnyina no ɔbɛnya deɛ bɛyɛ daa ɛnkwa. Amen. Saa ɔdɔ no a ɔba asase so no ɛne Yesu adom a ɔde bɛdom yɛ yɛka sɛ grace a adom yɛ adeɛ a wonyɛ ho adwuma biara undeserve na yɛde ama wo te sɛ before abɛyɛ president ɛwɔ Ghana no ade sɛ wakɔ schools ɛne ade process bebrebe wafam na wote hɔ a wonkɔ saa school no bi womwɔ saa degree no bi ne afɔ sɛ bɛyɛ president ɛyɛ grace te sɛ menka ne sɛ ahennie sɛ womfiri royal family a wontimi ne hene ma ne nyɛ na yɛafrɛ sɛ bɛdi hene ɛwɔ abusua mu a wabrɛ a womfiri saa family mu ɛyɛ adom ɛna wɔnya grace enti yɛn adom no ɛkɔm a especially Gentiles more ɛkɔm a Gentiles ɛfiri sɛ Ephesians bɛkan kan Ephesians chapter 2:1 Ephesians chapter 2:14 mɛkan saa quotation mmienu nkɔ anam atoa so Ephesians 2:1 and Ephesians 2:14 tie nsɛm a ɔbɛka. Ephesians chapter 2:1 wɔsɛ na mo nso wama mo anya nkwa mo anka mo yɛ awufuo. Gentiles no asɛm na ɔka mo anka mo yɛ deɛ baade awufuo first mfomsoɔ ne bɔne mu. Second mfomsoɔfoɔ. Third abɔnefoɔ kɔ. Na aka ne no mo nante sɛ deɛ wiase abrabɔ teɛ. Efisɛ aka ne yɛ nante te sɛ deɛ wiase abrabɔ ɛteɛ. Ne sɛ deɛ ewiem tumi no ɛpɛ ne yɛ teɛ. Ɛne sɛ deɛ ewiem tumi ɛpɛ ne yɛ ɛteɛ. Honhom anansɛn ɛyɛ adwuma soɔden ma mu. Yes, kɔ 14. Verse 14. Na ɔne yɛ n'asomdwie wɔyɛ bɛno ne baako. Ɔtiri wɔ fɛsuo a etwa yɛ ntɛm a ɛne nitan no. What I say? Fɛsuo a na ɛwɔ yɛ ne wɔn ntɛm Nyankopɔn ntɛm. Efiri sɛ ne yɛ atamfo. Na yɛ nka ho. Ba adom ɛna ɔde abɛdom yɛ. Adom ɛna ɔde abɛdom yɛ enyi yɛ nnwuma. Nti bɛkenkan grace ne deɛ na awie na ma jump to another step. Nti saa 14 bɛka kyerɛ sɛ na yɛ ne Nyankopɔn ni twa to aso. Wɔsɛ efisɛ wɔde ne honam ayi mmara a ɛnam nsɛm hodoɔ a ɛwɔ asɛdeɛ mu no hɔ. Yes. Na ɔde wɔn baanu nyinaa abɔ onipa foforɔ baako. Kɔ. Ɔno ɔla ne mu ayɛ asomdwie. Na wafa asɛnnua no so apata aka baanu no abɔ Onyankopɔn. Wafa asɛnnua no so apata aka baanu no apata aka ne yɛ baanu no baanu abɔ Onyankopɔn ho. Abɔ Onyankopɔn ho to aso. Nipadua baako mu. Kɔ. Efisɛ ɔde asɛnnua no akum nitan no. Na ɔba bɛka asomdwie ho asɛmpa kyerɛ mo a mowɔ akyiri ne wɔn a wɔbɛn. Mo a mowɔ hefa akyirifoɔ no yɛ Gentiles ɛna wɔn a wɔbɛn ɛyɛ hefoɔ Israel. Mo a mowɔ akyiri ɛne mo a mo abɛn ɛna ɔn sɛ Romans ne kan sɛ for all have sinned na wɔn nyinaa ayɛ bɔne. Nyankopɔn anim onyam yɛka sɛ the glory of God is talking about Jesus.
na abɔ wiase abɔ Israel abɔ Gentiles efi sɛ ɔbaa ne die mu na wɔn a wɔyɛ ne deɛ no anyi no ɛno yɛ Israel afei na wɔte si abɔnten dodoɔ a wɔgye no ɔno wɔgye ne din di yɛ ti na ɔde bu bɛsɛ paati na wɔɔto no na ɔɔto ama ɔno ano ma ba ɔfrɛ ne ma na wɔamedi no ɛna ɔkɔɔ sɛ ɔnkɔ nkwa nkyɛn na ɔnkɔfrɛ nifrafoɔ mpakye nti yɛn Gentiles yɛ symbols baako ɛyɛ anifrafoɔ mpakye akyirikyirifoɔ mfomsoɔfoɔ abɔnefoɔ esumfoɔ nkoa ne nyinaa yɛ mɛda asɛ bobɔ yɛ bɛti hallelujah. But through the cross of God, the cross of Calvary, the cross of Golgotha, Jesus echoes na twinya ne ewa chiri ne de ne pen. Amen and amen. It's talking about Gentiles. Ama ye ka grace ye bra wo nya hwe ama obi. Wonam dem a ebia obi tim o sika hwe wa. O ye bra mani unika. Abra boy ye ne bobo. No one tin go to no artist ka bia 200 million no dey atoka was ni pass me check fire aduma. No first step a grace na wanya. Eno na Paul be kan say enti se minya adoma ananse minya opportunity a te say panyi bia ka woni ni access na ade bi nti ama wa ben na nam sa akonya na ade ben nti wodi na nim eye de etwitwifo nti Paul be kan say adom ni nti adom na menya ni nti na me sa was second opportunity say mitimi di bone ana da bida nti menya adom a watoka achem ne kire say se wutwa ma me so de ama me meye menya adom ama nipa unim say so wo waka say me to bitirim was say we driver ni wo bi tiska eto articulator set na ho a car no 1.1 billion na say 2.5 billion unim say sika no de ahye wo sem say fa ye aduma wa bo totire so bi to taxi ma wa car ne bo na wa to de ama say sika no de ama wo say fa ye aduma ni dibi ni woni bi nti say unya adwembone say why wa dwen say me di kan pem ho first and san ma bi ni pa no ra de pan so unye so bi de car ma wo and obi de na adwuma ma wo na say adwuma no nya bi di ono so nya bi di e say de wa pages kan dia so nsem say ma bo betri 200 million dibi na min dibi amen every say ni pa na na wasa akuduro no bi a na betin yaye enso ni pa ni nya ade ne tena mu a wanya ni pa ni madom wanya ni madom second step pa be kon masa say what say dien want ma any faithful amana sa adom no di ka de ma for first place and for so ma second time nti yan opportunity I want to say grace no enkwaje na nka ye nka ho ye ni access na asofudie kura no nka tete no tete se wapampa mu apa so for ye mfa wo ye kwata ye mfa wo ye tieti akura ye mfa ti dem ma ke bi mo wa ke mfa wo e se de ti se bi mo kasa ana woni e ya dom opportunity ni your qualities beberebe wo ye ana Israel mu kura na nya tribe ni nyina mpo ne timi di sof you group anu mu di sof enti ya ni enti a sa wo ye gentle na wo suma urade a also ye very careful now study the step of Christ and he said so yi adom ne to nchen a yam kan last one na me nkoso membra love and commandment to Romans chapter 6 now 5 Romans chapter 5 verse number 6 can you quotation but Romans chapter 5 verse 6 that you say odo a ede di Kristo wu mu yes na eda so yemre no bra esemu no Kristo wu ma abusuyefo we so sa kan ya title no abusuyefo ya ga so bi abusuye ni a wote ase udiebu obi abusuye ni abusude ne ye abusuyefo abusuye efo go na ebeye din se obi bewu amade oye onipa te ne mpo na de oye onipa oye onipa pa no de
ebia obi besi ne bo se obewu ama no na onyankopɔ yi ni do a ɔdɔ yɛ ne kyerɛ wɔse wɔn na yi ni do onyankopɔ sayaseɛ the love of God onyankopɔn yi ni do a ɔdɔ yɛ ne kyerɛ ni do na ba asase so na yɛ hwan ɛyɛ hwan Jesus hallelujah ni do no ɛyɛ Jesus to aso ebi se yɛda so yɛ ne bɔyɛfoɔ no Kristo wu ma yɛ Kristo ewu ma hwan abɔnefo. That's the grace. The love of your God. You really see, ne don eye nyankopon. Na ne don ba asase so no. Ono so adwuma obeye eye adom. Grace. And this adom sa me kan. Ye nyina sanka nyankopon adom. There bi. Ye nyina sanka ye na o Yesu Kristo die na dom. Onyankopon ne do. Ene ne ho konkron die ayon kofa fellowship. Amen. Enti ebra yenya saa adum ewie ni Yesu yesoma na asase se omra emewu nyi nipa ehɔ na me peke ade be free o time obae no love and commandment are na wo disuni wase sa odom nya di ma hyede eso nyankopɔn mra etie enya den Awurade mra ekyere enya den Awurade ahyede enya den neka enya den na emu sɛ woyɛ den wudi so sɛ wudi so ɛno ne ade titiri ankasa enti momeɛrɛ Yesu yɛ Nyankopɔn yɛnyina nim sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ɛna waba asase so afɛyɛrɛ ɔdɔ a ɔwɔ ma ne papa ɛne ahyɛde a ɔno so dii so Yesu na oye nyankopɔn mo nim sɛ na ɔmmra ɛne ahyɛde ahyehyɛ ama no ɔde ba asase Yesu no saa comparison na mpɛ sɛ ɛna no pɛ yɛyɛ na yɛmu ɔno mpa oye nyankopɔn first one qualities of Jesus Christ na Jesus is very very obedient to God. First time if you love me keep my commandment may start from Jesus twɛrɛ aseɛ Jesus and Father na menko ewo points ne kakra sa odo me di masaje so me de start Yesu ne papa nyankopon ansa na ma ba wu ni pa so ni nyankopon de no Yesu na oye obi a oye sutie is obedient to God and answer his Father. Jesus is obedient to his Father. Jesus is very humble to his Father. Na Yesu obrane ho ase. Faithful and kind. Hallelujah. Amen. Enti ave ma yenkenkan ne makra se wodom weye ahyade a nyankopon ede ma onu Yesu ana oba asase so no obeda saa ne ma na di kire se enye onu a ne hye ne ho ye den e ba asase so enye ne pere ode ba na emum e obi ne hye ne ma ne ba saa nipa no na hyade e enu di so. Amen and amen. Na hyade enu di so enye onu ne pe ne nya adwuma. Hello. Onumpa oye nyankopon. The Trinity God obi we say ene na so for ampa say nyankopon no ani Yesu eye no kre. Ono ani Yesu ba say Bible ho ne ma bi wo esi a aya na ye nipa nti ene o manisi. Na o kire oba ene agya oba asade ene agya asade. That is why Christ ebeye son.
na always okasa bia obo father obo ne papa bi e wa asechire hello me say what dey me asechire nti Yesu emra ene na hyede ye hyehye man no first one ene say obeba asase so abefa nipa oba ase aba asase so abeye nipa obeje atuma na say onyi ntum because enemo obefa mu ni nyina ye mane ya aware of it say obekwa kwatara oba yam abosome nkon owia obefa oba ase apie aba monten anza na ya frɛ ni nipa obetumi the greatest thing any greatest mystery wo Bible mu no say onyankopɔn yi ni ho adi e wo de be mu namu saa word Kristo otiase ogitum sampa oba accept say obefo oba ase aba asase so abeye enipa obedient humbleness faithfulness ogitum when deny amen and amen eba to wa dwi di mechi Yesu gitum when deny na ne ba oba asase we so enema miensa ehia wo mu pa ba kono no so obaba be yenipa obefo oba ase aba asase so second one or accept say enipa ono ankasa abon ono abon creative wo se subane ne saso no obepene amoma bon atene ntasuo aye na tantan aye na yakayaka de ekosi se obesa abaso ogitum hello third one ogitum se asase so oba beye wo obeko because ekon obeko yan eni ebra Satan eba wiase no owura garden of Eden man pedi boni pam ni perfect garden of Eden Satan be take dominion of this world ogitum say wiase on edi so enti mu ni panyina eni mu asade nyina ofan adi pie what this earth Satan captured enti Yesu na ba e ground obe reveal John 14:10 said the ruler of this earth you can say ruler so be rule bibia that person have dominion the person have power is above he rule the Satan it do yaso efa mu ni pa ni ade bia e wo mu bia nti so meka ya last Wednesday ye teaching so meka cho say Yesu call ya won for 12 first day to 12 years o yira o Bible from 13 years to 29 years 30 and o say yi ni wadi o yi ni wadi ni e ko born so e wo Jordan ye born so wi na won konkon betena ni mu ka busa say o yi nyankopon e ro na ne won adenti na won say betena ni hallelujah won mo betena ni mu wi afa na o be start na dwuma ankasa wo e kon na o be kon or be fighting against souls a year rather dia enti first so a wo hia no na Satan e de honhum bia ye fra no etwere a capture ni pa wafa into the moon study from the four gospels no kanya ko see the end of John na twe demons awodo a Yesu castle oduru baabi na efie baako ne papa fie ni bi ne mani bi Satan etimi aboa ahonhom maako 6000 ene wo yi na free ni pebo na koto bodam enipa ye born say nyankopon saso no di time o ya ben won ena spirit ni manifesting enye nipa no tonza satoda o bompa mo bia enipa no ke bia oyeku ofere ade pa enso wo so fo no se wan we ya wo ye lisite ko betimi abo ni so oguno no be kawo uwie na o ka tell say una bo me ni so ka o so fo me de meda bo ni so ye mistake spirit na tini mu no that time wo ekon na mo ko enye personality no e spirit na tini pa ni mu no
ɛne wo na egyina hɔ Awurade honhom no na enya de ba de wo ti nipa ne timi ye wo o timi bɔ wafum bi o timi tete wo ntare nti Yesu yɛ duro no spirit ni humu aso aka ne sɛ ɛde yɛ ne no wo yo o ba sa wo be haya nsa na ebra o papa sha to amaye wọ́n sẹ́ òun náà yà wọ́ ẹsẹ̀ Awurade ahyẹ̀bẹ̀rẹ̀ bi ama wọn a wọ́n bẹ́ sẹ́ wọn eti saa time náà wàhyẹ ama wọn náà nso yẹn ẹnu nso ayé serious sẹ́ ẹ̀kọ́ bí a wọn bẹ́ ma Awurade ẹnsẹ́ si fam wọ asase wei so no nti bẹ́ sẹ́ ọ́ ti yà wọn yẹ very careful sẹ́ wọ́n yàn akɔnya paa tìmẹ̀ tutu nan ewura Awurade fie kwasi ada wọ́n tìmẹ̀ dware aba asɔre kuta Bible masa ɛnafo mu. Wɔse heaven hɔ no ɛnyɛ adeɛ so bɛma se ɔnka sɛ wobɛma baako sɛ ekura ko Satan wɔso ɔma single soul sei ɛnkɔ heaven because wɔn na si yɛn sɛ Nyankopɔn atake heaven a Awurade nya asase so ma no tita ma Satan ɛba asase so wɔte announcement ɛbaeɛ announcement ɛbaeɛ ne sɛ ɔsoro ɛne mu a mo titi mu mo ma mo bo ɛntɔ deɛ yi na ɛpo ɛne asase mo nyɛ dɛ mo nie obi ka kyerɛ sɛ emu kura awukɔ mu yi deɛ bo asɛ awukɔ mu yi deɛ ɛne mɛma odue na ɔba so ɔkyerɛ sɛ baabi awukɔ yi die ɛbo ase ɛne yɛ nyame nhyɛ ɔden mɛma odue mɛma adamri fɛ diw mampɔnblɔni bi na ka adamri fɛ due ɔn sɛ the word diw ɛne due ne nyinaa spell is the same thing tɔnɔ eburo ni wɔn ti pii. So I was asking, tell me for you. And me ma dem me for you. Oh baby, I will come because dear. Obi ti me the source dear ni amani hu dear ni bre. Enti asase enwie. Not ever form. Enya komo. Tina Yesu etu ya fo say munhwe na mo anya mo hu nhia mu de eda. Because yes, yes, and Salabino, Yachir, and a radon a covaye, and a Satan a bomb pempe. There be a open year free, and nipa bakupe or crab bakupe, a home Ajiran, a year 6,000, just imagine. Because of one salvation. Nti so bi wo bibi ha no na etoda kisosom etoda sɛ wɔnani hwɛ na ɔno a ne personal life no wa consider ne mo na wato ne kwagya na to nkyɛn na wo so onye serious nti Yesu ba sɛ ne wo si brɛ yɛ no because ɛyɛ wo ɛne ɛkata sɛ ɔkɔ akɔko nti sɛ wo wale so gyani a ukunu tu kwan a nti soja ni bia no pa bia oyɛ wɔ foforo soja ni bia no pa oyɛ wɔ foforo firi sɛ na adwuma na ɔyɛ de ɔbɛkra sɛ ɔkɔ wɔ woyɛ soja ni yira yɛmfa yɛ ni ntɔno so ɔmo kɔba kuma sɛ ɔba poku trade na baabi a watch bisi adum watch bisi sɛ ma wo omu kɔwɔ ne nyinaa for the whole year omu wɔ day bi mmerɛ fi saa adam omu behyia wɔ soldiers ne nyinaa behyia na afei omu de names atwentwene wɔ sei na omu yɛ awerɛho fɔkin yie ne omu kɔwɔ a omu wuyi omu celebrate wɔ ɔkɔ onim sɛ ɔkɔ akɔ defend because sɛ soldiers kɔwɔ a deɛ wɔ mu ni yɛwɔ wɔn a ɔtwi plane yɛwɔ doctors wo yɛwɔ instructors wo yɛwɔ ɔmo ready map ɛma direction yɛwɔ first aid ho ahwanfo ɛwɔ mu ɛna ɛwɔ ɔmo si field ankasa ekuta gun tinye sojafoɔ nyinaa na tutu o obi wa ɔyɛ soja ni ɔyɛ fitaa soja ɔyɛ fitani obi kura ahohoro nkukuo mu obi si ntaale obi yɛ tailor nso ne nyinaa yɛfrɛ mu as what soldiers mɛwa ɛna ɛwɔ mo kɔ war front eko suit enti sɛ musi kuro ni na ɛkon na ɛkɔ so a
Omutina, almost started free, ebi a chile. Ebi won't go guide banks, any other name here or crony. And who will ever come, it would be come. And I'm only so that for all Mukopata to come, almost couldn't penny. The soldier need be our home or a combatant to come the beer or couldn't panda. Because Mukwa, Omu, a Coriana and Ma, and them crying and mobile. To mu defend omunyam apem for hospitals near the ade na mema omugina omusukuta tuo a omu na ema wo na ekoso mo na makwa amko defend mo you start to kill them to omu na omu makwa ni gina mu ku omu na ekon na no ye dey edo nti wukum na omu so wukum nti sa wo ho na wa anya later wo betimi ahu. Christianity a war, yes, by a coin, a fight because of say a diana a radia, a crown and that's it, a capture from head to toe. From head to toe. And he Luke chapter 4 or starting or starting you want to free the human as more or meet spirit in say, not spirit in manifested. But you are fighting a woman manifested for you. I didn't know warrior. I didn't know warrior. Over here, woman himself as you want fair to be able to acquire Yankopon the way unfair one. No much woman say yes or about so Bejibia for heaven. The same time, one point down the book of food more than now. Hallelujah. And so Obama or be defended or be come. Never pass on question 1 hour until you better or probably do a fool. No, the jail care for now or the jail care for with the cancer mine. Or the jar for your summa, name Quaso Munkadi and Munquay, Yabu Kum, a you passa, or Sassuma for, and or Sassuma one doba. Was you say you were better than what was to do? Or more than sincerely, Aquia or be real grandmas of a panna or some microphone. So, when the Bentin had the entire Kuna you to no crown of Buffon more. Nti adifo a ba entimi asofo edi kan entimi na Yesu na musi fom won kora no okoye o meye nipa bi Yesu konsa kosi se okoye spirit of obeshie bi nti sa akwa no tawa Yesu hwe nani ma o deliver ni bi na o sa akwa asole fie akoma oba bi a atatafo na chini mu tenele tie nipa na etwa wa hie ka se omeda na wo mu bi ho ato pase asem ebere o ma ahonbone ni free edom kogu mbreko mu na wona mbreko ye won de ani bu ofu se edom ho ato mu mbreko yira enti Yesu chom sama si enti we omeda ni be se mbusam sam mo ye papa na asa mo ye bone Tisobi yare ho mida na mama no wato na kame morning ni say. Hallelujah. Enti Yesu ko tun se wa ka say we Yesu ye de ba de. Abraham e man da na sifo ni bi. E no bonefo na fa na ye ne sa no wa ko no. Ti Yesu so ni mu an oba ni ye free. We san na free sam putire ni. Time a edom ne ho to no no spirit na ayere no no. E di ni di bone ni jam ko ko ye. Afi dom hwe Yesu no afi wa very humble or kofom no aso ni fu Yesu fa mi di wasua for na chi and so time Yesu ba na wa honko say hey once enye wono na ka sa na mo me dey manifestation Satan na wa capture fi na fa awon se fi wure ba no say ya ise ai say wa tukwan na wan fa fi am obi ana ka ma bi akọ mo no aka ho Oba onim so we fiewura ogoro ho obayo sabbe na Satan de nti enti spirit ni free mu wie no na wo pa Yesu cha say Yesu fa ni nachi na Yesu sikọ ekoka de wate ni de wo hu Bible si bra Yesu ko bae na edom akọ preach 10 countries Decapolis akọ preach be se Ghana akọ regions ma akọ 10 awo che Yesu mu asem Yesu amfana ni na chi o se Yesu fa ase ya won so fa ase o so preaching o preach sa non stop the Bible so o preach Decapolis no e gina o ma 10 religions
that is a Ghana nti ɔkɔ Kumasi ɔkɔ Sunyane ɔkɔ regions a wɔ Ghana nyinaa ɔka Nyankopɔn asɛm after sɛ ne ho tɔ no nti Yesu bɛn ɛyɛ wo ɛna ɔbɛko yɛ sɛ ɔba abɛgye nipa a wayera afiri mpɔkyerɛm ne sum mu saa 3 years ne nyinaa wɔamfa na ho no so amen and amen nti Yesu bɛn sɛ ɔyɛ biribi a ɔsɔre anɔpa paa wankasa wɔ abere a ɔyii ne papa anum asɛm firi no ɛfiri sɛ ɔdɔ ne papa ma ɛboro so nti deɛ ɔrehyɛ no ɛno na ɔyɛ amen and amen mɛ sɛ deɛ ɔrehyɛ no na ɔyɛ dɛ ɔyɛ hwɛ wode ɔmo hwɛ time ɔstarting n'adwuma ɔstarting n'adwuma according to John last week kora na mede preach wɔ radio so yɛnkae saa quotation John chapter 7 John chapter 7 verse 14 wɔsi na afasɛ ne fiifii no Yesu kɔ asɔrefie kɔ kyerɛkyerɛ na ɛyɛ Yudafoɔ no wɔn ano wɔse ɛyɛ dɛn na oyi nsua nwoma pɛn na onimu yi Yesu bia wɔn kaa sɛ me nkyerɛkyerɛ nyɛ me dea na deɛ ɔsoma me no no dea me nkyerɛkyerɛ ɛnyɛ hwan me dea san deɛ ɔsoma na deɛ ɔyɛ dɛ deɛ ɔsoma me no dea ɔsoma me na ɛsɛ Jesus he was sent by who God by who God his father amen and amen Jesus was sent by what his father hyɛne nso mebɛsɛ wɔ no wohyɛne nso mede bɛka asɛm akyerɛ wo ne papa ɛna somaa no enti sɛ me papa ɛna asoma me a wode mebisa ma asɛm sɛsi ɛ sɛ mewɔ dan mu ɛ na mefra asɔre ba bi soma no na wɔkɔ na biribi kɔto no a ɛyɛ hwan so na abɛtɔ mewɔ a menam somaa no nti sɛ asɛm kɔto no a wo na abɛtɔ wo so na kyerɛ sɛ nipa no soma no a ɔwɔkɔ no ɛni kwan sɛ ɔkɔka ɔno anadwene akora bi na ne papa soma no sɛ wokɔ a ka kyerɛ papa asom asi sɛ mesi ne ti kakraka ne da wɔ ne bra ɔkɔ no kwan no sɛ hwɛ ankɔka na wɔbo mea nti ɔduru hɔ no ɔse agya papa so ɔpɛ sɛ ɔka asɛm kyerɛ nti waa bɛtie akora no ɔdi fa na ɔdi bim ɔdi fa na ɔdi bim mese wokɔ a ka kyerɛ Isaac sɛ mese n'ani kɔkɔɔ ɔkɔɛ no sɛ Isaac sɔfo sɛ bra bɛtie asɛm odi fa na odi bem mese wokɔ a ka kyerɛ ne sɛ n'ani kɔkɔɔ anka sɛ kɔfrɛ ne berɛ me enti odi fa na odi bem odi fo paa wankɔka ɛna mimsa soma no ɔkɔ ya na wankɔ wonim sɛ this is the secret in the church ɛwurade soma no ɔkɔɔye but deɛ ɔkaa sɛ wɔnka ho anyɛ dɛ ɛne ɛwɔ deɛ ɔno so yɛsomaa no ɔkɔɔye deɛ ɛkaa sɛ wɔnka ho yɛ dɛ ɔkae ɛne ɛwɔ deɛ yɛsomaa no wɔdeɛ wankɔ koraa nkora mmienu bi ne wo papa so no wo Bible mu baako wɔfrɛ no na ɔse dada meyɛ adeɛ mi nya ho na ɔkɔɔye akyire yi na ɔkɔɔye na baako so bɛgyina hɔ na ɔgye tu nso ɔbɛkɔ ba okuduru kwa mu akyire wankɔ ho wie no hwan na ɛyɛ papa first one hello omu mienu papa na dwen hwan na obu ni sɛ ɔyɛ papa second one hello afei wɔn problem in the church wode nya abotara ma me enti saa akɔ na wokaa sɛ wɔsɛ wɔabɛtie no sɛ mimi ntimi nka nti me sɛ wɔakɔ ne woka kyerɛ no nti ɔkɔ na obisa sɛ agya ɔba ne so wofrɛ no wɔsɛ memfrɛ wo na gye sɛ soma no ɔkɔɔe nanso deɛ hyɛ ne sɛ wɔnka no wanka saa bɛbɛbɛ ne sɛ asɔfo no bi ayɛ akristofo bebree ba Yesu deɛ soma no yɛ soma no deɛ wasoma no ɛno no wɔkɔka enti wɔamane amfa wɔnkum anaasɛ nifa deɛ ne papa hyɛ no ne nyinaa enti
afasa na se no so le kasa se ono ba wa ba asase we so enye ono a na o hye ne ho ma o ba asase we so obi amfa nhye ni tirim hello and he put the commandment of somebody, the person he loves. There was someone, there was share nti ehu nti iduru won nipa no enti me anka na sam na me dani mani so man ko hello African quotation verse 17 so be person oyo na pedia obemu se encheche ni fi onyankopon ana se efimiala mitim na meka de obo onwa ni tim kasa no hwehwe onwa na ni monyam de obo onwa ni tim akasa no hwehwe onwa na de ani monyam na ni monyam na de already osuma na ni monyam no ono na oya ono kwafo my god wa mo nse ma Jesus What are some of kind? So repeat it. Start free 17. Verse 17. So be person oya na pedia. Obemu se encheche ni fi onyankopon. Ana se efimiala mitim na meka. De obo onwa ni tim kasa hwehwe onwa na ni monyam. De obo onwa ni tirimu kasa na hwehwe onwa ni de. Na ni monyam. Na ni monyam. Na de already osuma no no ani monyam no. Ono na oya ono kwafo. Nti Yesu wo ye de. Ono kwafo. Yesu wo ye de. Ebisa na wo ka hwan adwen. De osuma no a wo ne hwan. Ana na papa soma osuma no ka sa omra no meye de. Omeye to save. He came to what? Salvage, not to condemn. He was sent by his father. Into physical. So we be out to enter. E was am by as ye home masam ye rade. E home to enter hwana soma. Me wa. Enti minti min kwatino enye bibi biara every say by his command and his authority, his word, and I'm a by. Amen. Nti woni pa bi wo ha ya fro mu masarama no mamu na mitiri ena wo de ka na wo de me de ma adwe de ma fo mitiri dada akwa wa ko woni ne ka za waso we ni pa bi wono wo ka bia ne kasa be wantu de yedi azu ya kwa yemfa nti Yesu ne papa soma osoma no the whole Bible nya akotere intimi ni sa quotation nyina nya abotere Yesu ba oba nyina na de wo nyina wan kwati ne papa e kasa anya bibiara enti na nimonyam tina Matthew bekan say let your light so shine before men so that they may see your good work and it will glorify God which is in where heaven nti Yesu ne han ne na brabo pa obebo animonyam e kan hwan ne papa afeya kan be mienu bi enka ho na yen to aso rich yen san ko John ho na John chapter 9 1 na ba cho be so ni frɛ ni bi adi hu na oritwa mu no onu nipa bi a nani efrefi na awu na na sefo no bi sa no sɛ rabbi mana oye bone oyi ana na eja ne na se wo wono ni framu yi Yesu bia se enye oyi ana na eja ene na ana oye bone na emu se Nyankopon nyuma beda adi ewo ni mu se Nyankopon nyuma beda adi wo hefa ewo ni mu ana hwan so na eda adi Yesu so ana hwan so Jesus to aso ese yansa di che wo ye de osoma ame no enwuma sayase de oye dey osoma ame no enwuma de osoma ye ne de enwuma dwuma work de osoma ame adwuma enti Yesu anopa awia anwumre hwan adwuma na ohwe eyo hwan mewa ne papa hyede ene no ohwe se obeye anopa awia enumre Sako John chapter 5 verse 41 John chapter 5 verse 41 Parce menye animonyam firi ni panchen na me hono mo se muni Nyankopon do mu me de me ba meja di mu oh wa mo nsema ma Jesus oh mo nsema ka se ma Jesus Repeat it, be 41
ɔsɛ menyi animonyam mfiri hwan hɔ nipam nkyɛn menyi animonyam mfiri nipa nkyɛn na mahu sɛ ɔsɛ na mahu mo sɛ munni nyankopɔn do mu me deɛ meba m'agya din mu na monye me sɛ ɔfoforɔ ba ɔno ara ne din mu a ɔno na mobɛgye no ɛbɛyɛ dɛn ana mo a mode animonyam ho no nkyɛn bɛtumi agye adie na onyankopɔn koro no nkyɛn animonyam deɛ mohwehwɛ wɔn sɛ ɔsetii sɛ nyankopɔn dɔ ɛnni mu hello menyi animonyam mfa always animonyam megyema deɛ ɔsoma me ɛna ne dɔ a medɔ ne nti deɛ ɔhyɛ ne nyinaa meyɛ afei sɛ ɛka sɛ obi dɔ nyankopɔn a wan ne deɛ ɔdɔ nyankopɔn mekae last quotation na afei maba board no so enti 41 verse 44 break kind 45 ni si 45 no say mudu sɛ mede mu betwa ɛgya no ani na deɛ ɔde mu twɛ no ɛwɔ hɔ ɔne Mose a mode mu ani ato ne soɔ no na sɛ mogye Mose di a anka mobɛgye me adi na me ho nsɛm na ɔno wɔtwerɛeɛ na sɛ monye matwerɛsɛm no nni a monye natwerɛsɛm no nni a ɛbɛyɛ dɛn na mobɛgye me nsɛm adi Jesus bɔnsɛ kɛseɛ ma hallelujah Yesu ada da ɔdɔ ne papa adi akyerɛ afei yɛnkɔ John chapter 14 John chapter 15 twerɛ quotations ne nyinaa John chapter 15 verse number 16 John chapter 15 verse 16 33 14 verse number 4 to say sɛ moyɛ deɛ mehyɛ mo a na moyɛ me namfo memfrɛ mo nkwa bio ɛfiri sɛ akoa ne deɛ ne wura 33 11 verse 11 maka yɛ no makyerɛ mo na m'anigye atena mo mu na mo anigye awie pɛyɛ yɛn ni mahyɛdeɛ sɛ mo no dɔ mo ho sɛdeɛ medɔ mo obi ni dɔ kɛse a ɛsi ne yie sɛ obi de ne kra bɛto hɔ ama ne namfo sɛ moyɛ deɛ mehyɛ mo a na moyɛ me namfo kɔ memfrɛ mo nkwa bio ɛfiri sɛ akoa ne deɛ ne wura yɔ na mafrɛ mo ɛnamfoɔ ɛfiri sɛ ɛnneɛma a mate no me nkyɛn no nyinaa maka makyerɛ mo ɛnyɛ mo na mayi me na me na mayi mo na mede mo asi hɔ sɛ mo nkɔ na mokɔ so aba afei san 16 ase ɛduru yɛn yɛ deɛ so 16 na bra 14 15 ne so so 14 because sɛ modɔ me a modi mahyɛdeɛ so hwɛ wo ne ɛduka kyɛ ne sɛ wodɔ me a di mahyɛdeɛ so mede Yesu deɛ no ɛto nkyɛn afei yɛba wei no so wei no a if you love me keep my commandment wei nyɛ Yesu ne papa bio afei wei abɛyɛ Yesu ne hwan Yesu ne hwan nipa na suafoɔ no enti sɛ modɔ me a modɔ me Jesus sɛdeɛ medɔ me papa na deɛ wɔhyɛ me nyinaa medi so na mebɛyɛ anɔpa awia anwummerɛ ɛkɔsi sɛ mekɔɛ na ɔde animonyam a ɛso kyɛn so abɔ ma bɔtire no sɛ mo nso so Peter John and Bartholomew mo a modi m'akyi sɛ mo so modɔ me a monyɛ dɛ wonni mahyɛdeɛ first one sɛ ɛka sɛ biribi ɛyɛ ɔhyɛ a aseɛ kyerɛ sɛ hello menhyɛw do this ɛnti anɔpa yɛne yɛnim Yesu ahyɛdeɛ nyinaa yɛmpagya ne nsa nkɔ so yɛn nyinaa yɛnim okay we thank God baako ne sɛ Yesu ahyɛdeɛ baako ne sɛ mente sorry Yesu ahyɛdeɛ bi ne sɛ hwɛ what is matter is matter bi ne waka kyerɛ Yesu ahyɛdeɛ ne sɛ wobɛdi ne ahyɛdeɛ tena sɛ Yesu ahyɛdeɛ ɛya bɔnsɛm ma no gyina hɔ bata sɛ ɔyɛ adwuma ɔadwuma no yɛ days bɛɛ na ade kɔ Monday to Saturday come on agye sɛ kɔsi ɛda nko a da biaa hɔkɔ da biaa ewu ana mi so asɛm yɛ mi bi to aso me nka hwɛ da biaa hɔkɔ awurade mo a wɔde ɔmo me
na obeji Yesu di ye radio obisokuru e fa ne country no o say so mo wa ko le ju na wa puru amobi apopo na ma ne si etu oh mo ngia dia hwi ni tirim so mo hwe na no ne kasa ya ana avi wa sachira no no etimi gina hwe mu a oba so ya mi shira wati ha se so for heaven ni wo kra na mesum nyame ebi se kito so emani pa ho ye dey eye fe to ase ne se no onzi da o de be ka asem da bi wo pro ama ne se wo se no timi tuka akọ tepa e koto apetition no mu se ho de na ye papa man ba ko otimi kura na watim atechebru ye hwe no o mo twina na atu hom na ya nyina ya ateche be Isaac be din na dance na kada metiwo se na me rawo ta de ne neske wo mo hwa na ka mesa me be bo afọ de se Yesu ni munyam test so obi wo obi sori aka ne de a enti wadwa na ya no ho na hye wono pa bia ma wo wa na hye me wa ti de bia wo enyo ye ne hye wo enyo ye ana aso wo obi a wo hye wase a wo hye no wo so mu wo ye adwuma enti de bia wo 24 hours ba do me wa enya mfaso wo boka nka wo nko aweja it's 24 hours and 7 days and then be out to ko man we jana udinachi our supply all things on no so 24 hours na shade ni we do say na so be sa oya dansi bon sem kese samudromia mundi mashadi yeso last week me koye program was last 2 weeks me koye program was antase na me fra chance ba no ma late ti me fa dropping afi me tra ka ni mu na driver no otwika na no e ho no me hwe ni no waseti asoa no kwa mewe ni masa wo ya so fa na bi se ai no wo kwa o so ya so fa na mo se ai o so le ma me fa ma se bi tu ni masa wo be tie di se wo abon mi obi o ni mi no wo be tie di se bra me te ha obo kro bi na ma be han gan e wo aten ase na wo ge mi no wo Cesare obi e bi nim no me ho na me ba nwure na me se koto aduane bre me ndi so me ti wa na mu se ka bia besi no fu e ko ana wo si fo ti man tese na mu za asa na ke ye na so wa down fu bi boyfriend na wo hu wo kwa mu ona okoda na wo kwa mu besi na ofu bi so fo afi me ti wa no bi friend se masa wo wa no o ge no obi ne wo oh bra man ye because who be dey say me bra e 10 million from brochira bre me so me dey ato dem ma me no ye di ni kwa ya fa anya hwe anya me ya obi de me ka 2 million so e ko be won ye me nya kwa na kwa me so asa kwa diska na bra e kwa who be do fi me ba na ka 300,000 wo ka chen to di ga to nkun woni ho ne ma di ka pretty ye no na say wa shiska mo kwa so dan don nti ankame ana so ni ba pro emfa mo 2 years woni na kwa ogeje ye odi ni kwa mu 1 hour anya o ya wasi da bi ka we nyina so nke nya mi yawo afi dan ye kwa han ye so for me a me de nyema be gu ukura wo ba roba bi na de ba me say oh no pi what I said afi woni asa me kamba afi so wiki bia me man 50 cities taxi driver me kwa mi hito so for ni nyina ti me sa na mu a no afra me oba ayato right so I week ni so na de wasa mama to kura no e buru 50 cents no enye me ya me be fi dia me top man no mi rusta ba ko me dia ba o na squad bre na mu brasa ha akunta
because me ni mood ameti me twika so ko be tie ni se ka ne si girl ne bra ne twempa matitene jinamba no efrey ampai ono a so that's a media crazy and I'm saying na so ka say me so for go me din so for and na me ka empana say samasa say the girl is the mercy with it and I'm saying na so for the also for camp pana say di bra twaso so on say wiase enye papa on say wiase enye papa and so da wo do ni nti on say ade na koso no nti so obi edo obi no gbo na so ma ati say de mehwe move bi obo akona so say tewu was say na nto ba go na le me fa mo odo nti so tro no was say nto ba go na le fa na so and so akọ we ya omo oba 56 a week no be come na ne ma me kura no biruya masa monza chala yate taxi drivers it ya jene car 1 week no aside na wo bobra be be da wo bobra ena musa sa na car no dia na no se de bi na me kan tinte ne we chimi yo ka hinya wo dia na wo oba week 56 asa to tom pa no ne fa dwa sa de bra ni nyina chi ubra tell me no bra wa sa edi sa dia kwa na ni ti wa sa akofo wo chi mpra ena ise bo wo dam and there is power in love. It is all praise as someone can edemitim was say yes and I don. And Paul as me don't do yes ntino. Dear bad dear, any bit me attitude me ni yes do. Ti se wo do obi a nipa na hyade na we dey udi so. Mewa ya ba ya do mu wa de papa bi ka se bi was say awale fo mi ni bi mu ko gina abro san so say mo so mu do be say o bom ba ko peso bi we ja ba ko say o mu boa ana be ma no fa pali shoot share na chi esa so mu bo pi no mu hira be ku fo ma wu a pali shoot be gini biem no ba si fo no ba na wu na o ba so bo ntin say be ma na be bo pi o ba o so won si fo ti be ma no bo pi no ba na gina o wu ja fo na mu ma bi afiri na chi hu a no akosi fo to ba no fa fo bi si ya na be ma no so ba no se wa no se wa mu nti se o mi no why na end on the yonko baako so o ba ma ni fra dwuma e ba no o wura kitchen o duru no ba no ekuta bibi sei no odi igu aduanim no na sa na dia na adi igu ko se aduru odi igu ma mo adi ewu azakro o mu yetu meka ana baako so de ono anka nkyerem na emu odi gum awabra woni ho so di gum kakra na wayi na firi into the or catcher no any the one catcher who you one and don't know ayo true for winning time no to ko second level unia o no ahwan na u now let's say oh yeah true for a phrase before you was it the winning no now we say we don't now the winning no until your love goes to starting from personality until seeking to please God we first please man before God until Samuel also Ewurade wo Eli anim e ma ne so Ewurade ani until we say mo don when you be akaje odo a mo de do until first love command from headquarters Jesus said Odona dina said yes was na said any say he came to salvage and you are a son of Christ and Papa Suman came to salvage and also what is your work so jenkwa say Ewurade wo was set him was sha bodan fo we bom pa ama ne ho atona Yesu adwuma ni bia na anya bia me preacher chire solo ye dwamanfo afi sa de so nze adwaman obi bo adwaman say ni ba osolo enra testimony bi wo me phone so me dum phone ni ka me ba kire m lady no Kuwait Mary yeah bi dia teachings bi dia to YouTube about family planning nti girl ni tie me wo hwan no say foreign number frame
nipa ni susa wɔyɛ odi wa no de asɛnde wɔyɛ odi no de asɛnde wɔyɛ odi no de asɛnde me owie ne nsɛm ne sɛ sɔfo mede ka ne sɔfo bi na kɔtena na mo 15 years papa na ne ma daa mo nya 21 years day a me bɔ me tirim sɛ mɛka no ɔma me bɔ da mo su ho abɔntene so worɔ me ho ɛma yɛ yɛ kofie wɔ nyinaa wɔ ne nyinaa yɛ da wa bɛyɛ sɔfo kakɔka bia no ma bɔ da mo nti me tete wɔ na nyame yɛ matom no bi di metu kwan asɔfo efiri sɛ papa ne me da no amama da ne dwamanfo me bɔ da obi hu dwa no so ne me da nipa ne bɛn me ano wɔ family nti afei de amama brɛ de amama kɔyɛ family planning me de homa miɛnsa bia mienu akɔhyɛ me nsa ho munti asɛm ne yo nti da mo so wɔ tie preaching wɔ suaa sɛsɛ wɔ nim kwa ɛna ɛnra Monday ɛna labor country no wɔ so no maame no ne tena ɔma ne kɔ hospital no so nkoyi mana sɛ ɔmu yiyi ne sɛ na ɔsɛ yɛ homa nti ɔmu twa ne mu ɔmu atwetwe ɔso ɔmu twetwe wie no ɔbɛda ɛnra a deɛ bɛkye ma ɔkɔtwe ne Monday na deɛ bɛkye Tuesday no ɔso no da ɔne ne sister bi na kɔyɛ ne ɔmu sunsuo ɔma sunsuo na bɛ so ɔmu suesi fɔ ɔmu ntimi nhwie ɔmu abrɛ ti ɔso ɔkɔtwetwe yi wie ɔbɛda afei ɔhu sɛ ade ne so no efiri ne tiri so akan ne sister ne deɛ ne da so so because ɔsi de ntɔ kɔɛ family planning sɛ ɔbɔ adwaman dodo nti ɔbɛ sɛ afei de ɔyɛ na mɛma ne da koraa na wɔn anyam sɛ wɔayɛ abɔ hyɛ dodo wonim sɛ abɔnefoɔ brɛ wɔ bɔ ase a hɛ deɛ nti a me I cherish personal evangelism ne abɔnti gyinagyina no I don't condemn it me lifestyle me condemn adeɛ Bible mu ni teaching sa yɛ wɔ asɛm bi wɔ a yɛ finalize no ɛne obi wɔ so a yɛ finalize no because yɛ nipa yɛ obi wɔ hɔ no deɛ yɛ sɛ nipa ebi so wɔ hɔ deɛ a yɛ finalize because ebi a ade sɛ mystery sɛ wɔ Bible wei sɔrɔ ɔka sɛ wei sɔrɔ nti sɛ ɔkɔ ka bi na aka sɛ mesi so dua who knows ɛkyina bi deɛ bɛsa aba nti nneɛma bi wɔ a me finalize ba deɛ yɛ bɔne deɛ personal evangelism personal evangelism ɛyɛ powerful kyɛn deɛ gyina abɔnten no because crusade ɛyɛ yɛ different yɛ wɔ deɛ Awurade asɔ daa anointing no amanten no fulfilled a wɔayɛ n'ano sɛ n'ano oyi atan bɔ dawuro nti ɛyɛ kasa evangelism egu ahodoɔ bebree sɛ me hyia Mary me and you Mary Awurade dɔ wode nkukutukutu Bible ebire bi etwam na mo suban wem me jera de diye sen amoma nya ahotɔ hun sɛ yɛn na yɛdi ne wɔ asase wei so no ɛnka wo da ade bia wɔ wiɛ fa wo personal life etu ni fo keke sɛ saa nipa no nya ne sɛ woni so otimi ka problem wɔ mu kyerɛw otimi nya abotere bra sei na metie nyɛ saa na mepɛ me hu nso mi ntimi saa nipa wei you will start pray for me one ɛyɛ very powerful wasa ehun fie wobɛnya ne number a wobɛtu ne so saa ɛtɔda evangelism yɛ starting from obi wɔ ɔkora na yɛ ne ɛkɔto ne nneɛma ma no kɔtena ne ho a obi tiri ma wote wɔwoto nneɛma no wasa adwa no ana ayi bɛkɔ ayɛ kɔte bɛkɔ yɛ asɔ no mayɛ baako yakɔ no wasa afei yɛhyia no asɛm wei yɛhyia no ato ne wɔtu 5-6 monyi nkɔ ale na mo hamza wa yɛ sika no wɔpam yɛ te sɛ deɛ ase sika na yɛ pɛ ale hu yɛ a nkɔ ɔso ma yɛ nkasa koraa hallelujah enti yɛde ano kasa yɛ do Awurade na sɛ yɛdi n'ahyɛdeɛ so ɛyɛ nokorɛ anaasɛ nyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ anaa nyɛ nokorɛ enti we love God with our mouth but you must love God through your works prove ma onyuma ɛnkyerɛ sɛ really I love you Jimmy ɛsɔre da bi a mɛka biara na ebusu me spirit ɔyɛ notorious wɔ America na young boy bɛsɛ 14 years born in Chinese oku preaching no to oduru ɔmo ɔka kyerɛ ne sɛ na wo ada wo ni mi ana wo ntie mi di na ɔsɛ ma te wo di sɛ wo de Jimmy bra Jimmy na ɔsɛ
Now him now Obama. What's your problem? What's the Brajim? I want to share the word of God with you. I say, hey, for our cup. So when you are near, we grab the music and make it won't get it. I'm a tone of my pants. I plan it in our summer cancer Brajim. So you come in now. Now to pan sama. Menam, Ibia, Becas Brajim, I love you. I want to see it as an emotion. Obi wa what ya wonim se ajesawo ene be ma enipa bi wo wiase watimi asakira so for wantimi nsakira ne da memi ntimi nsakira ne da erade de na mawo se eya wo convert o so na de ne ba se wo nko ya wati so for wa preach obi wo se pasasa no keka wotie mi dia wo mfa wotie obi a dia wo mfa ajesawo wo erade de na hye wo nsa ma so ahye wano I love you. I love him. The other years from Pedan and Sa. On the open down and send money to do. Manamo 12 months in Equal Accra 12 over them. That's it. Yeah, a sea bag will be so damn one. And somebody beginning count 1, 2. Jesus said, "You on your one and what said on your one and then after we said, we will want also 1 time and we will want to the same work. Then it's a no biako. Share your start calling you to the Musa, yes, any power problem. Let me susa for so me person me back me then mommy deliverance so me then my boss and me ya nyaka na me ba ususa hallelujah usumo fun enti no oboni fun ni ahoto ni bre to bi di mboyeni na sa ne ho ye na bufuo di na atama na ho ye msere uni bra wo bra odene nam ho na because na witi me no sana ni nature no se ro sitie no wasesa wo hwe ni picture first and second na wo timi free so pra akoye obedi na ato yo tutu se wasa bro pra che first and so za yo fo e bi sa akoye bi di adansi obi akran ko pe ne kira kwa biem wo shi amia no wo su o se abi anozu so na sponsor paso akodi so fu biachi ama so amwa no da na okon na ntofiri akoye na nipa no okọ sa so le so fu na apolo tu so fu ogu a kire no nti tino wa ama ha bi owie ya okata so fu no so ntimi amwa no wa ma de se wo prokra che first misramo se papa Yesu etimi bai na de ne papa hye ni nyina otimi be di so a de ode ye ko heaven e ye hwan ya Yesu wase onam ne bani wo no so apata mo ni Yankopon ntem de nti afie wa woti wuntimi enche Yankopon asem wo ne kire se usuman nye hello why ne firi chine ko obekwa akota Yesu do adi washa so dia ntem na ya shesizia hallelujah mesramu afene ko awie yen kwa bonten ko kanto bonefo se dia afiri e ko na wiye no saa ne wiase so e ko na wiye nti won twan firi sum ba bia wote wo preach mu a woni se protect firi bone yo afile sa se fra sof jadi achi na ko she minute che wo to a wo she ni ka na sa ke kan na ya wo de kwa na nfa kwa ne fo kro musu timi eboa ye o kwa ye wo yi atai wo ya sof mponi sof ma me and our real legacy because they say man maybe it's not a secret me say me see I do e boasi obi o wa una mo onu say he na ye mase wo ye mo se wo say
enipa so wodi yo etiwe omo ane nya mo wasa Yesu beba na se nipa o fa Yesu awodan ho a memo bi ansu enka se nya mia da nipa wo onza ohuna makono no just tell udi etire enti trouser ha me say trouser wo de mumusa nurse fo nyina madam Zatina so me bla mumusa nurse fo wo dem ana se nurse fo nyimu mu nyina se tete 15 years back na I white any blue na bi wo wiase na white wo wiase enya ma de o trouser enya ma de anto de trouser enya ma de usapanyi bia o musi anu fumu cancer breast cancer wo de mumusa nurse fo ni doctor fo mpanifo bia oba ben na wasa so say etunu say white bank for man school for man you kese trouser for man wo de mun study because and advisable and no for a tina so gan no say abra tie abra sa uwa ya ma me kura tete no say unu abra no for no o twa ntama na e ko twe o ma ko ba panyin no ma twini nyire sam ama nsuo ni firi benne omo man kura ne no no wasa asese say o shewia na ewia da so enti ewia na da so no fo ne nsuo ne gina mu ewia ne boss wa na anu na akloto o mse no na de cancer ba okay ya so mo ha mo ho do enti wanza legas any stress sa skin na za ni ba skin ya ade na shawa enya tale enti bidiam uye man so enti usa atade ya beda ko prichi obi Islam Yesu wo bawo ba ne papa bo sha wo sha ni nyina odi so unim sa agreement won na ko ka tane se ai ko Yesu kwa mi o se ko fi susu aba so no de kwa mi Yesu ko me de kwa mi ya Yesu kwa mi sra asase so am so mani tie o ko ne se da woni ko ko fa mbere yem ama yawo uwia asase so a wo kwatana no enfia bia samiensa ye bebo ye beti wontesuo de obeti wontesuo no kura de hoiza wona nanum pompa wona kaka wasi yo ye be boss to de nsemo den ye be boa ye usia ye kani na kirelo na emu wie ni nyina bia sa posue na me de be ma mefro wa hini mu hini ani ewura mawura na aba betena me nifa so oskada metima ayi enti otimi fofere ni nyina to wie so ne papa so ne bose no wa anye dai wa muso to no wie ye ana ono so amaye law say ono so ukọ na wie obesa aba se ne papa so ma na okoye na papa de ne reward amam sa na ye so onso ma ye wie ase ti yan kwen na suafo na se wie a ye so ba be fa ya kọ ne nchen ba bi wo mese se kaza ayifo Jehovah fo ehu Yesu ne won konkro se de wote ne ho asemi ene nkemofo enya Yesu akomu be ko fa se de epo eda wa de be ka se ka beda santimema ke de be diska na le ko mu fa diska o mu yemu so de ka be so de school for papa na papa bia fa book pa cha obia 1 CD ha ti le kna beda ne krom o didi hu o mu diska na ke po abeto kumase a ka so just na twa mo sia ka be book appointment mo na ni gumu no o mu late o mu di diska ni agi obia 1 CD afa na papa bia be gina ho e mu tintin be sese le tete be sese e mo mu diska na waji ye no afa kremofo be bi ona bia hu so e kremoni ya hu ani ba so nyenyaw e no be kasa ba ho wawu ade chia na ya dan fu anke ya besra mo da bia o mi tu susa ba yan bese be ye de Awurade hye nemu ye de bese Awurade ye de ye hye Awurade amen ti Yesu ya na bra ho mesra mo mo me ma Yesu ani nyi kakra me ma Yesu ani nyi kakra won se no mu no ano ode sa wo di dru ba bia man ba ko me ko kuma se last week
before spend papa penimu pa obetina mo preaching kama oduru akokare me hu se wo twa ticket na before car because the same thing wo mo nyina mo preaching dem ko fu bi enti papa ni twa ticket 60,000 it was see wa akokare na mu se papa yi o serious papa na mtumi botu na mi yiska bu ni ticket ni na man se da fa never fa car what feka ni ko nyina no da so hira me won say e asam na wo kan de nya na nya say because onu a me se da me kokono mo pa wo mu di asofo atem wo kem na mani egusi akobi be sim no mu bu oni si fom. Sorry to say this word, may God forgive me. Wasaje no puto on say eni ba so e bi ya hia e bi ya mate for krani edu wo atem na mate for moto ngankan na me entu be jiro bi wa wo bu ogina se wo be tete nteso agu no so e bi ka ana wasaje o hu fi se take it won say ntwa ye beto collection ma na ka twampo ai untwa no wadi atama o kan ni na mesi mitrase am se mo ana mpe ye ni betima ye ni ye ene bi mu dia yo business ti papa no twa take it anopa o preach me no see from na try say asem no wo be che no na hia no what say on find any business and answer collection wo be pe we am see from papa pe ni mo na ni afi o wa na me fa glass no me di mo mo eska am de ma obi so on fa ma pa say on fa ko twa take it for o so be yes a ko sa de be sa am pa so asem o kan no e twa sum e to ni ba ni di akoma so. Hallelujah. Islam umyama Yesu ani kakra nse wiase no esenke ye hu se ansole abukwa ti misram kato ni asema Yesu ani kakra. Amen. Ja uma akra e ko mu so ho kuro mu kuro mu be nyina manchemfo munni amu mu ba asole timo be foka na na aye 20 nipa be 20 pe no timo mi say ah na da bia ka ene kom yen so mu maka we driver no yes kuma se de yan no mla no abre nti won ko hwehwe bi de otia no oton mu be ga na adwen takra na ne buru nya ba ono on ko pe ho ya kra chi kwan enso mama so o gire ruade ho on je ruade on so gire ho ya mi aduma na hweyo tubi but already go my pon amen timisrawo nyame ya aduma asam no eba brazil omusi asampo ene ye ne de nyame aduma o china ye beti buronya ise ye nye program bia akosi revival 3 days 1 night na penya dia kan nyina ye de ko akra twen wo hia ye ho ani a jele bag no ka chanza masa timi machi na memfa ho ka so for ka tresi shi o ma nyame ena kono ye ba na me so prince ba na e no busa so prince ade hu ya de na o se a wa paso ohuma o nyame ena so wa paso ohuma ya o nyame o se a ti we dada ko gina ho. Hallelujah. 24 hours. Since then we china. I was saying pay good day when you na. You need good day when you na. Fauba. Ukunu na. Munya de man nyefe. Ya de man nyefe ebo 5 to stone him. To ukunu kan. Because one was na wo be by force. Agori a was chinchina ni kunu kodi communion yes awo bobrefun. But say communion say for me say what is ubedi. Enti to punu ya wo greatest commissioner e command by Christ abana ho konkuru nya maye se church ni nyina ebom se ya ko ya de unje ro de tumi back ye nyina ro de tumi back ye nyina enti nothing will harm you because Yesu afiafo no Bible say o man ne sa ka to say me humi egu mu so monye ho konkuru na fe mun kwa me mama ho koni su tumi mun konko preachibra ye wa sa ta no bita ho konkuru ti wo ebi tumba e command se church ni na ya adwenkro se ni na ya bompa ye kwa bonta akoche nyankopon asema e wali tumi back ye nti don't fear tichira fa Bible book no pele wadi ba jini pan number ka ho police for no for police atare ne mra fa set record
that's a police ni bi wo kromo wo preach nti so wo so wo jina kwa na ba yesa wo yo nsa se eh bra me na da na se bra se na se je hello amen and amen timisra mu tina ye nyina ye ko out ye ko ko tie afia Kristo asafofo le wo ho nyina mo nkotwe mo mra Musama disco Kristo church mo nkotwe mo mra ye ho afo ko ho me hu ye ho let it sit ho Kristo asafo ho ensole sai awoyo nsole ne bi wo ho pa cancer ti ye ko tie afia estate new and old ene saa area mu stadium side wo nyina china ye tie mu ye ko ba enumre ne abebɔ mpae bɛɛ wa na odi ni kofi kokɔ abo sɛ da ye pankwa na wo so amen tudo ba nya wo tire duku ni chim gu ba bi chim pa mo sɛ wo chim wia na wa ba bi chim di ko bi tia tire yesu na bra unyina ye mo na ye mo nko ye bɛkɔ edwada ebenada fiada yawa da fiada nkwane nko de obenya akoma pa ani sutie awbrase ada wodo adin awrade enyi ne hodi nkyere dan nza sa wo ba asole na se wo na ade mere ba asole na o sa unze waniji uja wa no wo feel hey uso so mama eniji esi wo soro ene ni pa ni rem fi wo dia okosoro se die obebodi se me hia meria meri na de me ko mewra Radin Shana Safu ewo Yesu dim amen Jinami adoma ochina wa obeba ne beja ansa koso Hallelujah Afesu trasa na yemomba